come to me or say mumra menchen. Abusiafo ya share quarter for frase ene ye na wotwea etoso enum ehun adesua na ye de brewi. The whole of this quarter na se quarter yi mu nyinara no ye ne wo sua Kristo mu ahmeje. Ye wo adesua etoso num atifi asem no o say come to me and I say mumra menchen. Ye twa ye ho abasisia. Kase obi jwa sene okano oban be fa so akire sa ojo yi ase free baby amwo no na mumra me side na me kire mo na manyo home me yire ma menye o kenten so na je me sekan yes ukom be han no ni konua no em say Yesu Kristo ebe ka ye ni nabo ye be ma munyina akwaba na afi ye de aseda sonkon so ade ama munyinara se de biarada mode mofidie edito London Ghana memenda akwanhwefo Sabbath school and afi chosemu empensempensemu kota mu nyinara na sabosumi miense edi animu ye ne wo esia Kristo mu ahmeje ene ye adisia etoso enum na ohwe adisia no atifi asem na ose mumra menchen na se come to me me wo abigwafo soronko ha se a omoba beboa na yedi adesua mu empensempensem mu ede abramu na ansana no ma yenkutie enwom emfiri London Ghana memenda akwanhwefo singing band for hall na nwom ni si a yedi adesua mu empensempensem mu ebetoa muso yeda yenuanum singing band for ase enwuma omudi adi adisua nanimu ade amaye sene medi kanka ye kwatemu adisua no ye adisua bia de pa na se ye be fa sua hunu bebre wo mu sanse ye kwa ye ba ye bread duo ne abrabomu amani hunu nyina no
obi bi wo ho betimi ama ya homegye ana eho adusua na yesua na ene adusua no ye soronko kra sanse ye behwe okwan ye befa so na ya nya sa homegye yi mu ani da so ana se ya nya musua mu no entimi wa begwa fo soronko wo ha se ya omo ba beboa na ye di adusua mu empensempense mu de abremu me de mo sonfo Bismarck mensa ene ye ho adom me wo elder Isaac Osei afrie wo me nchen wo ha sei ye ni elder na eye sa adusua yi twedi ampon yankopon adom nti ene elder asan be kai ho wo fidie mu ha sei da ye mo akwaba. Yeah. Great. Me botra na me call sister Adwa Fosia ono nso na eti emfinfin ha sei no sister Adwa nso ye ne na ye sa adusua yi nanso ye wo adom nti ode na be kai ensa wo ha sei sister Adwa ye mo akwaba. Yera. Great. Na fe me botra ye elder Dr. Alex Collins Alpha ono na eti eto no ho ano ye ne elder nso na debia ye yesa adusua nanso elder ewo ye nchen wa se elder ye mo akwaba. Enda mo asese ye to nsafre mu nyina ma barasa na ye behwe yen adusua no no ma yen kata ye ni na me ma elder azikose afrie emo empire emaye yo ejini fomo ma emo empire Yakupon ni abakese ye da wase papa o bambo no hweso pa odi aboy na otwi mu nyina na o mana ko apro abetu yen umide da wase enu mu na ye gya ye kra ni pedu nyina ahye wonsa say therefore ebra ye bibie wase mu yin ma o emu nyansa ene numdie na o nkonkon na ankasa emekyerekye yen na adusua no eba ye ankasa ye nchen ene ye tiefo nchen a papa amaye nyina ya adwen sakra asesa adwen ni akoma no amaye twemrika abawo asefrade won chen ne abenya ohome amaye kra enonyam ka wodin asedamfa odoba Yesu so ye de etiefo nyina so hye wonsa se koso na hira wo nyina na ka ye nyina ho wo ye hen ni aginkopa Jesus Christ din amen. Wait, yen ka bosam no ye befa fi Matthew ngoma no etre yenum yimu aduenu wotwe Matthew 11:28 ni o kan wo honom ni o se mo a omuaye adwuma abre na wasoa mo enesoa nyina mo mra me nchen na mema mo ahome. Amen. We ye nkranhyesem a Yesu Kristo aka akire ya na se bohyensem a Yesu Kristo ahye yen a no kwasem se edimu pa se we ye Kristo chidinia sanse Yesu Kristo ma ye hu se ye bra ene ye manhunu aye komu nyina no owo solution no enti ye mra ne nchen na obema yen ahome no kwasem se the whole of sakote week ye adusua no ye pese ye hu se sa ohome ya Yesu Kristo ka ho asemi ye be de ne anya mu sua hu no experience se ne be ya ye be nya sa experience no the whole of this week when ye pese ye hwe enti ye bedi kan medical akọ doctor nchen na fe mabisa no Yesu Kristo se ye mra ne nchen na obema ye ohome sa asem we Matthew 11 we started from 20 na sa bepim 28 no 28 no final bit no ka asase mo nti yenhwe fa ko a odi sa de no di djuma boni be ka se contest na sena Yesu Kristo pese okire ana se okwan ben so na betimi afa so anya sa ohome ya Yesu Kristo e ka kire media Bismarck medase sena okan no a very important say a better contest or make this statement say come on to me the literal way say or Freya say a major home nature say baby I wanna home in because say home baby I wanna say ka wo so go ya no on Freya say bra na me fam ko baby sana see a tear from the start. It won't be Matthew 11 or the contest. Matthew 11 started with say John the Baptist, not John the Baptist, Yachina to a fiancé. And the disciples no bar Jesus will be beside say. So in somehow okay, yes, all bow baby ye free prison or bow you are going to release us health, rest, peace, now the Bemayeno. It sounds no crana because
we are not seeing it in John the Baptist. John the Baptist and Kasakura na bam ebu. Na Bible say or kanema bebre show moon crying or say moon shed ye AC the mobile muhu ye mona mon fast answer no and share John in crying. Or we are not twice preachy bebre. Na ne focus not turn to the immediate people around Galilee or more. Whereby what can so much the one year wound or near money dear grow a cancer in our still or more yensam no. Nature say, but I ain't here or we are say, so or we are say be money part of home or benny we are say be yini pay from a new mono. Now there were some people be now omunya, they were not experiencing it. Until hono na Jesus make that statement no. Say, minimum better no. But you are not getting the benefit. Reason to buy and near mama they brainy panel. You are not getting it because you are not exposing yourself to the mate my mama. That's right. Inti me friend or say, come, moon free baby amono. Na mumra me side na me tremo na me your home no. Now before we drew verse 28 and verse 27, I can make it a profound statement. Jesus say, the entire make us say. Or the 2 million near my mammy, meeting yes, sir. Now, the question is, now, dear Jesus can't say, Yaba, obey your home, no. A yadia, obetim ayana say, a yadia untimonye. Additional chair my MATS, send a match no. Come no, a year or friend or fray. Sababia, ye wono. Jan accepted say method that ye use no it's not been working. Until let's throw in the towel and come to Jesus. Let Jesus enter the method no. Bible tray say or how be a ye komu or how be out of war would you or how be a wukomu I would just say what drew tipping point what drew point be a there's no way I'll be to my twaso a kosa or how no. Bible tray say Jesus echoes how numbi. Emra na was signed Diano so what Gethsemane no. Now how a womb now no. Not sa how no bed and the good Jesus so. Nanya no kwao. Na or how be a wo wiase bia ye dear guno so. But amidst all we know, say Jesus enya peace. When you experience the peace of the Lord and not the firm go through the atoning sacrifice, not the idea. Then it's just a trick beer or person or catch ray. That's right. Until the Jesus catch ray and say, baby, I will want method now will use on it. It's not working. Until accept, surrender, not bramin chain, not trust me. That's all trust me. I'm going to show you the trick about bow. I miss all the challenges or how I will come no when you rest. Not the 1% be say, Mama yenye honest with ourselves. Ebia samre wutie me. Ebia wako hospital doctor I can't seem be atra ebo. Dia wo baya ne say over dwendwen ho the question is say adwendwen a wo dwen no does it solve the problem ana? No, it makes the problem worse. That's right. Ebia wo hoi wadwuma ma tro say ebia wo lose job wo dwen ho ekwan ben so no metua me mortgage ekwan ben so no mehwe babusuafo when a method that we use so no is rather making the problem worse. Ebia wabusuam ejada ofie waware semu wo mantete mu de wo ya ne say wo dwen ho the more wo dwen ho no the problem is not done away with. Problem not that so ho and no ana Jesus say catch us say wo method now we use so you so rest in the Lord peace now or pass or de be maye no would deny yourself of those entity as yourself your method is not working. Surrender to Jesus, not trust Jesus. Now oba betray a method or use so and no baba verse 29 and 30 no. Now see my ho kwan near tie de Jesus kana and no say come unto me free baby I no na bra me ho na me boa when this way go so a way wo down no me ma kwan a wo be fa so a wo betimanya experience peace of mind. Okay. All right. Great. Mary Kakreka, Dr. Diana, on say, if you say away, you know, you will, if you see as you did for people, politicians, nay, Sanko for in no, or more we say in the paper to Obama or Naka Woma Boa, but at the end of the day, you know, Mudum Hambo. Yeah. And one. If Israel for because more, yes, Christo buy no one Pharisee for no problem pa. Omode say a crime my mama yan kind, bit me a kind,
etiefo betimi akan Matthew chapter 23 Yesu can woe unto the Pharisees, woes unto, because almost the enyama bebre egu enipa no so na so almost satia se kura no fanka e na omo amu no so kura no omo enye na sa rest ya wo ka ho asem yi se yemra ne nchen no asan ye se ono physically no Yesu Kristo ebetimi amaye home amaye kra na just ma wo san kan if we say Yesu Kristo a ono hu ade nyina no hu se enesuo bi esoyen if we say bra nipa ye bone no ade so akese bi besoyen e de akɔhye nkwasu kese bi mu ono nkuto ne betimi aye den agye na wasoye yen nti oto ne nsa frɛ yen na enuanom sa quotation ya ye kan Emma mimi per se no ehu odokesi a Yesu Kristo ewo if we say ye ne wo hawo nko betimi a transfer wo betimi aba but Yesu catch you and say come unto me imperative statement ade bia obedi and say yemra ne chen if it is ye ba ne chen a enkwaje wo I to say ka say kwatre kwaso be mountuma no wati say the doctor kai no Jesus Christo is in the capacity to help us out of our problem. Ono na otunin suffering nti e ba ne nchen a saa ohumi na waka ebenya ameka madam was say mo aye sa ma na say o saa ohumi ya Jesus Christo say ye benya won nchen say benya musua hu na the first step is to come anamo a di kan ya wasi etunu say ye beba na say wa ma saa ohumi no sua hu no wa miss the first step. Madam was great. Madam was yentoaso na fe yenhwe. Yentoaso na fe yenhwe another aspect of the lesson no so very very important or say take my yoke upon yourself and as take my yoke upon you or say momfa mikunua nto nso. Yenhwe Matthew chapter 11 verse 29 and 30 no. Say sister Adwa ya kradwa. Matthew chapter 11 29 and 30 no so waka asem bi e wo hono mo you Matthew ngoma no etire duba ko chichemu aduonu nkron ne aduasa no o say momfa mekonua nto mo ho so monsua me efri say mejo na mebre as me ho ase komemu na mobenya ohome amamokra na mekonua na emre na madeso aye hare amen great Edda you share some aspect of this particular quotations ya kan yi Yes Christo ya twin safra and say ye mfa ye no so amre no right after that so see ye mfa onu ni konua it is saying how do we reconcile this and so ye ben na dam say ye de adeso ye ma no na at the same time so ye fa no konua ye chichi say baby that's it asamoa Yesu kan ho no te say the doctor edi kan ye no ne ye me cancer enipa yeso adeso apa na adeso no ayeso ye no sedem di kan ye no agi se ono nkuto ne betimi asue yen na ya konua no on say titimire mu no anase se kra nem se wo ho se ekuafo plow asase no a on say omo de bia yoma na say mo amienu bi omo kom bom na omo de konua na tom kom se de be ya omo na senti a etimi omo ye ne saa ne se omo de aboa ba akopɛ na eye adwuma no a aboa no be bre yie e bia wontimi nya adwuma no kra kese so nti omo de saa ni mo anu mienu eka bom se de be ya adwuma no ebetimi ebe koso na ye more efficient no motimi aye na Yesu Kristo ka kire se yemra ne nchen yenya ya so ye ne so amre enema bi so yen na Yesu Kristo se yemefa ono ne konua no ene se Yesu Kristo ebe ka ye ni nabom so ho na was ye ne na soa ye konua no so ho ye ne na soa ne konua no na enuanom Yesu Kristo dia wo ka no nye se o de ka na chese wo mwa din satete ho because me we school for na ye adwuma e spare parts na there was a time na ma engine so Bedford engine
diesel engine no enye engine ketewa nti wa obi a obeye passive no engine betimi adane abebo wo so ama wapra ti because papa panimu ba ko I don't know I'm saying oni ahodin papa bia nti ye made no so no ye ka 1 2 3 ni amaso nti ye maso saa no esanse woni ahodin nti no eje ekọ no so na engine si ni saso ni sa we se tifri ho okay Yesu Kristo onti saa Yesu Kristo konua na yeso ye no on de oba bagi asoa amaye so ono de obde ye yende soa na yeso ye no oba bagi doka say de oba ba ye maye no wafani nyinam so on Yesu Kristo konua na oba be soa no eni say ono be kan ye ho na ye haw eni amane a yewo mu no oni ya che na wayi afri ho kra amayen so yetime nya hoto ne ni na trase ahye ni kinkunkwan nya yo ene me da smeso fa kakra bi nka ho se Yesu ni yem ye mayen onim se nyina ya soso haw ne so ahoro na sade akenkan sem de mayen no se yem famra ye haw ne amane ne yem famra ne amagye ne de na emu oha no an exchange fan say ofo ne oba kwafu kane na papa fo na maame eso kenten na papa kitase kan na afi papa ka jo se wonim me yire maame nye o kenten so a na je me se kan yes ukom be han wo sa na Yesu pa mayen ye hawo ne ya kese che the doctor di kan ye adwen na ye dwen ho pie no ye ntimi fa nya ho hwe ye de ane se be da ne anyame ne agye ne de na ha no na obeso amayen great me that say pass wa masa illustration a very beautiful pass ya experience ya fu mu kono okoni etu banche so awa na se o de wo hwe ma se wo wani mu a wo de beba bedru na se wo papa ka che se na aso a wo kita no je no na fan banche na ye so no and now better say the Yesu can ya say pa Matthias pa great me that say mo ayene sa e dey amaye say ye to aso a I say no so was it I'm gentle and lonely in heart okay come Matthew chapter 5 verse 5 okay say we say insurane won a wodwo na won na obenya asase so no adiso and as we call 1 Peter chapter 3 verse 4 so okay asembi wo ho no yenko 1 Peter chapter 3 verse 4 na fi wi nso e besa hwe Isaiah 57 verse 15 and so enti yanko 1 Peter chapter 3 verse 4 so 1 Peter chapter 3 verse 4 so oka asembi wo so o se nemum mumma no nye akomamu nipa a wo hinta no honhom a adwo na eye kum ade a emprom eno ne eno na ne boy ye den yankopon animu amen ye pese ye hwe se okase odwoa humility sene ye be define humility ni meekness ye kase obi dwoa sene oka no okwan ye be fa so akire sa odwo yi ase na ye pese ye hwe atense Isaiah nso ka bibi nso sa e wo Isaiah chapter 57 verse 15 Isaiah 57 verse 15 so ka asembi wo ho no yenko quickly na yenko hwese ne Isaiah so e ka no wa say 57 verse 15 on so o ka asembi wo ha o say quick o say na sadie okron na wa ma no so ne oti hoda na ne din ye kronkron no sienie mete soro ne de e wo ho ye kronkron ne die wabubuo ne nana ne die wabubuo na ne honhom bre ase na ne honhom bre ase no nchen so se memma ahobrase honhom anyankwa na mama won a wabubu won ano akoma anyankwa amen so ye hwesa ansamfu amiensan ya yakenkan se ye kase ye kire meekness ana se odwo ene ahobrase a se ne ansamfu yi kan ya ye be kira se migidi se enhwe so pa bi wo trose mu ma ya eye Yesu na ade no no nyame prekope ne mo ba foma batra ye ni patebia ekọ akoamu ti akoamu no ye beka se we die wodwo na o se me nka se wo mre odwo akoamu obra ne ho ase ahobrase Yesu no e na ode man Yesu kra ba asase se hwe Matthew ngoma ne etire enum chichemu num na o se insurane wona wodwo ona obenya asase ne di ye Christopher we ohwe say etwasa yedwo
your shed, ye modern more say, it shall say, your son said, ye didn't chino, ojo. No, sister, person who drew heaven, a person conedia. It was ojo. Send you no mean or nyasa senedi. Paul so the my or che yes to basa see so. Na who brassier soon in the draw our bay. Nemum no. Yes to basa see so now jupa. Nemum wa many pounds for any man from. All right. You say a Christopher in Oba Jodie. Yeah. Nano so and no just say mo being foul second chananka. Obi si wa and shane high because Bible so it was here unity. Yenyo. Yes to call asɔre fi hɔ no na nuanom mu di dwa wɔ hɔ no enka ɔbɛyɛ brɛ wɔ gya hɔ akɔ sanse wɔ dwo mpa asɛm na nso wɔtwe mfi ade si wɔn so ɛkyerɛ sɛ deɛ mo yɛ nenye tie kristofo yi no etwa se adwode but we got to be firm to the bi wɔ hɔ a sɛ deɛ however sɛ deɛ obesi aka asɛm no kan odom okay kan odwo mu ɛboa paa yi mepɛ sɛ yɛnhwɛ Numbers 13 yes Numbers 13 ne wo ɔkyerɛ sɛ nipa wata asase so nyina no Mose na no odwo paa enti yɛ Christopher in ɔhwɛ yɛn sɛ de Mose si brɛ ne ho ase ɛtɔ mmerɛ bi kraa na nyame Israelfoɔ na yɛbɔne a ma nyame pɛ sɛ ɔpepa ɔmo nyina ɛfra asase so na nso ne dwo nti ɔsɛ nyame sɛ ɔbɛpepa anuanom nyina ade ɛne me pepa me den free nkwa ngoma no me ne omienu anka yɛnyɛ basa su wei na nyame kyerɛ yɛn sɛ asase so nipa ɔtena so nyina de na ɔdwo paa yɛ Mose yɛnsua sɛ so no sɛ esua a ɛbɛboa yɛn ɛde ɛbɛduru soro yɛwie no kra no me pɛ sɛ yɛsan kan bibi free Psalm 37 okay ɛnwom ngoma no etire aduasa enso nchichemu dubaako no Awurade asɛm ni ɔsɛ na hobrasefo benya asase na di na wagye wɔn ani asomdwe bebree mu amen te yɛ kristofo yi ne sɛ yɛpɛ sɛ asase no ɔde ma yɛn na yɛgye yɛn ani asomdwe bebree mu a etwa sɛ yɛbrɛ yɛn ho ase etwa sɛ yɛdwo na mmom ɛma ɛno nkyerɛ sɛ wontimi nkyerɛ w'adwen wɔ asɛm bi ho anaasɛ wontimi bibi kyia wobɛka sɛ omi deɛ medwo ntimi mpɛ me ho asɛm tie ho ɔdwo na ɛtwa se adwo no but however we got to be firm Jesus was not a walkover yɛntietia yɛmfa n'anim anyɛ fam ba woka ne ɔdwo mu ne ɔdɔ mu a ɛboa that's it in fact I can't come out there o say enkwagye no ankasa ɛwɔ Yesu Kristo mu no it takes a humble person to get it okay na say addition bi asua dada no nyina kyerɛ sɛ onyankopɔn n'ani enye ahomaso ho so you obi a o ma ho so a wɔse sɛ o ma ho so a ɔbɛbrɛ wase na sɛ ɔbrɛ wo ho ase so a ɔbɛma wo so in fact see who says him way of Philippians chapter 2 am say mama joa edikan epone ho kakra sɛ Yesu Kristo a wo yi onyankopɔn no ɛbɛfa akwatebea ɛtro no ho so na ɔbɛwu enguasie wu sɛ de bɛyɛ a yɛnso yɛbɛnya nkwane nya no emro so na ɛbra Yesu Kristo fa saa de no to so ɔsan so ɔbrɛ no ho ase no God exalted him that's right na ɔse nkotodwe nyinaa bɛkoto no na ano nyinaa bɛka sɛ Yesu Kristo ɛne onyame no so nti no yɛn a onyame afrɛ yin anase wiase nyinaa ewiase na adurusum bɔne afa wiase so na it takes a humble person a ka obi a obrɛ no ho ase na obetumi abɛtena Yesu Kristo na ase na wanya nkwagye ama ne kra ɛni nti Yesu Kristo ɛto ne nsa frɛ sɛ de yɛdi kan aka no sɛ yɛmmra ahobraseɛ mu yɛmmra ne nkyɛn na yɛbɛnya ɔhome ama yɛ kra obeyi afiri yɛ hawo ne ama ne nyinaa mu na sɛ ɔyɛ ɔho sɛ wo deɛ wo ne wa ne wo a nkwagye no wonya bi yo me da se pa ye nto ya disas abusiafo ye hwe Yesu Kristo se ye mra ne nkyɛn na obema ye home saa ohome yi okwan ben so na befa so anya emusu ehunu na edi kan ni anamo e wosi etu ne se ye mra engine ba bia wo bia no free saa zone na wo no na bra Yesu Kristo nchi secondly o se wo ba you take my yoke obefa ono no konua no of je ana ono ne de na emu ohare no waje ono ne de na emu ohare no thirdly no o se ojo any ahobrase meekness and a gentle nti suahunu no ansam na ntrapoye na ye ka no kwan ye befa so anya saa humie we mu esuahunu na ye to aso and ye to aso na ye hwe ye dikan ahwe Matthew 11 10 ye hwe ba bi o ka se
na mekonua mu hare no yemfa Galatians chapter 5 verse 1 emfa to Matthew 11:30 no so na yenhwe konua mienu asema wo ka no wase Galatians 5 verse 1 no say adehidie mu na Kristo ama yedin yade yen ho enti munyina pintin na mumma wonfa akwaye konua ntoato am biu sa na wo ka no wase yehwe akwaye konua yemfa ntoto Yesu Kristo konua odi kan no wo Matthew 11:30 no sane be kire sa konua mienu yase yeah many of us make me say one sane o kan no o two contrasts how Matthew 11:30 no osesa konua no emumre okay it's an easy yoke and what's there compare Galatians 5:1 Paul can about yoke of bondage and that means a power a opposite yeah the other kind no so share due for omama nemu konua yoke no omo edigina homa emra to be able to understand it, yeah, start to say, Abwabi Namho free or you're at liberty, say obey your pay. But the moment you better identify, say, wo a boy, any another boy, more carbon, na ya the yoke at mono. Samoba, the moment the yoke no beto mokomo, ma ya join mono. Now with liberty of say, would Abuano Wobuma would Tim Nanti your pen is gone. It's gone. Now no. Abuano must function according to the laws of sa yoke no. But I matter them to. Jesus afraid say yemra na yemefa ne konua no. The opacheren say the moment ebeba no. Say odi yetiase ne yedi konua no tue komu pe immediately surrender. You surrender our ways. First now you're single. Now we yemfa yen yoku to bia no. The ope bia utimi ye. But the moment I did yoke no beto komu no, now I surrender. And then the second you say no longer now will be 2 steps I will pay. Because I said was steps no yeah in rhythm with the only na yoke no. Now Jesus sebra wa oba medio konua no to me koma na ba konso the Jesus come. And first I surrender to Jesus and second I surrender to the steps ebema yako na steps no any Jesus mmra no. And that is how I explain it. Na osofo panyi bi a friend of Berkeley o kan sem bi a o say o gidi say nipa bebre gidi say won say Jesus na ne papa eye carpenter Galilee nti o mu gidi say na Jesus eye apprentice na papa carpenter you know osua bi na legend kire say na ebapa obi o nim konua ya Jesus number 1 no make it the best konua in Galilee and by that much the whole world na the entire the name what was so distinct Jesus konua no ye the name is so special about it ne say na ne de no or ye cut to fit and yes bia bia okota atade bia organ na okota da ye nsusu ye a woni na mautu sa atade no nam ha we nam ha upie ya na ehu so atade we de mini ya nsusu but Jesus there no so ba wo ho and nam say one person burden be too much on moano or share aboano how ne constitute ni shape bibia na wasene konua no kama enti o de to aboano chi a fit perfect enti aboano kwa is so easy enti no say mi konua ye den is so easy and no ana ye nua panyin Paul enso kan ye e wo 1 Corinthians 10:13 say say ye ba Yesu nchen na ye ne no kabom to be yoked. Jesus say or share your boss say yoke na de beto ye so no e ye cut to fit. Yes. On fa yoke bia e sombro ye so e maye. It is oba na woni Jesus aye yoke together na wo solve problem na. The Jesus say can say on fa ade bia e so sen wo e bebu komu ntimu nye no or he will cut it say konia na wo so ano e ye right proportion to your ability say be ya ubit maswa and no making it very easy. But then we come to the Junior Paul kan you 2:4 or Galatians 5:1 adinti na ya ba Jesus ho na ye ne na ye yoke one ma ye this world class best yoke e very easy no but still yes also
bandage bi yoke bi a esa gu your kom abasem bi si akokra bi very old na wakwafuo mu ba na a bag of potato esan echi akokra no very free and tired na ɛhwa na ne neighbor bi otwi car ben ho to draw no say opanyin tena car mu ne enko na obi epono no na akokra betena mu na okona ohwe na yimu a ne when na yino mirror no mu a no was akokra no san so enema no potato no won achi no then let you say ora den ma wo se wa bre na ma o lift aden na san so potato akokra no say you have been so good to me me nam kwan so me bre no wa ma me lift the least I can do is to also say me help by me swa konuano adofo no yemu bebre sa na yaye Jesus say yemra the best konua in the world no ye ba or the two ye kom na ye burden na so easy amaye nanso why so easy amaye no now we are still carrying our burden or say come unto me or how be a wom no you can establish a method be a who use to solve this problem no the method is not working, it's rather making the problem worse. Jesus said bra na so partner or the kunya na ye easy no ma na we jai wasem no ma Jesus na leave it unto Jesus. Don't continue to think about it. You move brave, we've come to Jesus or the easy yoke not to you come, but we are still carrying our bandage. Jesus said, so ba nasa or the easy yoke not to come, forget about burden or farmer Jesus na ankoyes akokrana yede yamane lift no that's so great yen twaso na yen hwe senior addition end or my burden is light my deswa ye hurry young share in the context Matthew 11:30 no e can say but okwan ben so na yen so yebetimia aswa obi adeswa na emu aye hare ana say ukoswa obi adeswa experience ben ena etie ana say so hu ben etie in terms say obema eno so aye hare me that say start story you know you be share every yan free Moses cry time no all right time Yakupon ma on Israel for no free Misraim amoko no omoko duru ba bi no na che say Moses nko na adwuma na onya asebia na oyase konofo pa nti aso jetro ba Moses onko wontimi nso adesuai nti pa nkrofo bi wo mu na fa Moses sia no na Moses nsutie afutuo no na si jetro edima no ema wo hu say adwuma no etiba fom kra ema no na Yesu Kristo say chance yemfa ne konua no so na ono no burden no light na ne tietie mu ameka nyina ne say yenya yebeti Yesu Kristo ne na oka che say yemmra no se ba Yesu Kristo nchen a yenyina ababa ye one body in Christ abenye nipa ba kon e wo Yesu Kristo mo na se ba be ye body ba ko wo Kristo Yesu mo a me fan se me kodwo me wo e hawa e sister Jo how Yes. e elder how e Dr. Isel how nti no se ye nyina adwen se sa how no e nyina ye how a na sister Jo asom kakra na Dr. som kakra na wo so asom kakra burden burden enutina se wote abonten a na wo mpese wo be ye kristoni a ese wotutu mrika na wo ba se wotutu mrika na wo ba if you say Yesu mu de se wo ba Yesu nchen a ensakra bebre sisa wo abrabo na wo how no a wo mami bi ka say on the obeko ezie because okọ ezie asidi bi si aye na yie no because ohwe nipa be ba no mo ba be bo abusia no ene de be ya ho ana opeso ba na wo sa eka se de akwanhefo esi edododo ye ho na how to be a omunyina ba no mo be ka mo bom no ba ono so se san kwanti no ono so ba be ezie
So into Jesus Christ asem a wɔka kyerɛ yɛn no ɛyɛ practical experience was asase yi so sie nyinaa ba bagye Jesus Christ di a ɛnuanom abɛyɛ nipa baako ɛwɔ ne na yɛ how ɛyɛ ne how na Jesus Christ say he cares, not only he cares about us. Great. So asoa yɛn bɔne deɛ ehia biara no woka na Isaiah chapter 41 verse 10 a wɔsima mu nsuro mu mmra na mɛboa mo. So na me de betini fa no bɛyɛ den be so mu be kuta mo madwa wonkan Galatians chapter 6 bibi kakra bi ɛwɔ hɔ ɛma yɛn ne ehwɛ asɛm a wɔka hɔ 1 and 2 no. Okay. Yes. Galatia for ngoma itire nsia nkyemu baako ne mienu no Awurade asɛnni enuanom semfomsuo bi betu obi so a mo amoyɛ honhom mufoɔ no mo ntane de ɔyɛ saa no honhom a adwuo mu mo nso nhwɛ mo ho yie na wanso mo nso anhwɛ mo nso mo ho ne so abia saa na ɔde bewie Kristo mmara ne so die. Amen. So nti no ene so a esua a yɛka ho asɛm ɛyɛ bɔne ade so a ɛyɛ bɔne ade so a na saa bɔne ade so a no ɛnya bia memia metimi asoɛ aso a na masoɛ no magye ma home agye sɛ Yesu Kristo ɛyɛ den ɛbam na ɔse along the line sɛ dem di kan sɛ yɛn nyinaa bɛyɛ agyidifoɔ yɛn nyinaa nyɛ pɛ ebetumi aba sɛ ebia na makɔ akɔfom na mekɔkɔfom a me nuanom a me no mo asafo no who me mobile. So, na mon lift me up. Na mon moa me, na me free sa boni no. So, if you say, ye will nipa bibre or hold more be, or more call how they easily commit suicide. Or when you are dephobia, no question what confirm. But where you were a group of believers, you were GD phobia with Jesus Christo. As I may call how we more, oh, and young come back to me. Yeah. Na ya boami ne day, a Jimmy Efrimo, na Jesus Christo, a new young man. I said, the mammy can, or say, and no na ye fulfill the law of God. And no na a one. Jesus Christo's grass I can say, me dad the Jano one me framing to ma. Me dad prison. Mama horse. Me yari kodaya sabia mama me hweme. And on bubusa say ah radina dabe na sa nema we nyina see. Na obi no so wasaka chebi no so oh me yari ye wo ba be hweme. Me dad de jawo ma me ntumi fry. Me ye hokwo de me kofie. So na ono so busa wase o mo ye sa nema yi ma mo nua no kitwa nyina no. Maya ama me. And nti adesua we atwe adwen sisu se ye soso ye ho ani so bia. As ye soso ye ho ani so bia. Ene ni betumi atu sa kwan no. Na me ogidie pass ye ne saa dachi bia agye nkwa no free epie ne ma ye tosumi no a ye nyina betumi akase ya agye nkwa ya twen na bre ya na se agye nkwa ya twen no na odi akwa kudida ensada yo madam ase mo ya de pa se ma discuss ya disiana amana ya kama ya tias ya pa bisiafo monso ye beda mo ase pa ye adisia ye dia bro no say come to me ye hwe Kristo mu ahmeje na Yesu Kristo se anamu edi kan wosi etu se ye pese anya ne mu ahmeje a ene se ye beba ye ba emu nipa no ehu discussion ene ya ye nam se mu nyina mahu se ne ne konua no emu omre ene okwan a ye nyina ye befa so na ya nya emu sua no minimi ye se ye sua adusua pi afrimo next week dia no so ye adusua bia no kwasem ne dia o se finding rest in family ties ana se rohwehwe ohome wo abusua nkabomu. In fact, you adusua bi a eno de obia mmomodin ase obetie sa adusua na so obema ye ne na yesa adusua san se adusua eye yankasa ye busua mu sa busua na tete pansam a na se obede no anya ohome e wo sa busua no mu nti a very very important lesson tina yemfa we nsi ase na dasende ye no mu nhia e wo sa adusua no ma yenkate ne na doctor enhia so e ma ye kra mama ye mompae Yera Yesu ya dawase adusua de amaye yakoma mu ye ni agye bebre efri se yen ya na emre atwam empo ebia samre o how bi gu ye so na ni suo edware ye na ye dwen say ye drew the tipping point we thought said there was nowhere to go Yesu Christo wonna medusua so akire say we should come to you yemra won chain method na near use first or how no bar near pasia dia gigi near you know. So the problem is there rather a year worse and worse now so na medicine so tray say yamra won chain we say wo the antidote na wo or how no ho
aduro ɛfiri sɛ woakɔ saa ɔhaw no bi na sɛ yɛba wo hɔ ahobrɛaseɛ mu na yɛba wo nkyɛn ne yɛgye wo kɔnnua no a ɛne ɔhaw no sɛne yɛtie bia wobɛyi afiri yɛ so yɛsrɛ bebree sɛ adesua ma ɛnyɛ nhyira ma obiara sɛ obi wɔ hɔ na wɔkɔ ɔhaw mu kristo onim deɛ wo mma atiefoɔ bi akɔm sɛ obi wɔ hɔ saa mmerɛ yi na ebi a dɔktafoɔ aka asɛm bi akyerɛ no a ɛde ɔhaw ɛde amanehunu ɛde esu agu no so obi wɔ hɔ saa mmerɛ na ne fie egya dam awareɛ mu nsɛm kwalaa teteɛ mu obi wɔ ha saa mmerɛ na walose ne job ɔdwen wɔ how do I even feed my family how do I pay my mortgage obi wɔ hɔ na ɔhaw bi kɔ no mu a kristo yɛgyina w'asɛm so a yɛbɛsua ɛnɛ sɛ kristo yɛba wo nkyɛn Amen. gye yɛ haw no Amen. na ma yɛ easy yoke Yes, Lord. yɛda w'ase ɛfiri sɛ yɛbisa wei ɛwɔ dɔba yi so dan mu amen Amen.